Hallelujah. Odomfo yeda wase nenso nya waye dooso. Ebo adwene ne ntiase so. Odofo enenso yeto nsafra nyame nkronkron se. Nyame nkronkron befa wakwan na church ene ente wase ewo Jesus Christ dim. Amen. Odofo me ma wakwa benenso de about yes enjumedi so. Ye befa ya kinkan sam ne fi Matthew asempa. Etinsia ne chichemu dunkron ekosi eduonu baako. Ekasafa sika ene ahonyade. Ose mama nhihye mudie ewo. Mama nhihye mudie wa asase so. Aha de entefre ebetimi awe. Akromfo betimi ebu akomu. Na ye kan Bible baby ose oja anansuo nsompo betimi asai no. Na mama nhihye mudie ewo soro. Eho de mo entumenwe ena entimenwe na ache ena akromfo entimenwea na bebia wejapade ewo no ha no wakoma nso ewo. Hallelujah. Assemble tie ehi ena wejapade wade krade ewo. Sa Bible kase bebia ya de krade ewo ho na yakoma nso wa bebia yesie yejapade sie ye nyame mma eye heaven. Yenam na asem so ena ye pem ko heaven. Eni nti obi bi obeyeseti ama nyame asem no na opem eko heaven. Esan say asem no ye Yesu ankasa. Nti ye gi asem no di na ye di asem no so achen say ye gi Yesu di na ye di na hyede so. Bible say osoni asase betwem akọ. Bibia wa asase so ene esoro nyina ebetwem akọ. Ade ba akopɛ ena entwem nko. Eno ni Onyankopɔn asɛm. Eno nso ne yakoma di ekire. Eno nti Bible eka se yade krade a nya ne nyina ne sika ampa Bible kasa fa sika ho se yenyi nhyira wo memo echen ogye. Eno nti bre yeyi di abo nyame adwuma no yesie yade mudie ewo soro yade krade ewo soro. Saa ne yeyi bi ede bua afoforo mu ni bi nso a eno nso ye sie yade mudie ewo soro. Odofo Onyankopɔn pe yen yie. Ya na opeso kaya me yehu se asase so ejapade na nniama ya pri ahwehwe bebrebe ni nyina ye beja ne ho akọ. Nti yama yakoma endi ono na asem so enomo na se ye ya na chese ye kraya de krade ewo soro. Wiase mo bibia ni ho abetena ase afebo. Wiase mo niama ebetwem akọ. Ebetwem akọ na ebetwem akọ semframa no. Enya de ebetime di ekire. Na mom se ye gidifo ne ye ma Onyankopɔn ekwan samfa na kwan. Nyame nkronkron di yenim. No nkyerɛkyerɛ ne yɛsɛ ye ya odofo Yesu semeni okwan no. No kra no ne enkwa no. Obi ntimi nkɔ agya ne nkyɛn gye so na meso. Eni nti odofo edien ena wode wabrabo eye. So wode wabrabo si ho se aforbode ati ase ana. Enomo ene ebehu nyame ani onyam ene ne kesiye. Enomo ene wo arehwemu se saso ni asase twemu a onyina so nyame asem. Na se nyame asem dia na yese edi yenim ama yakra yade krade enso ewo osoro. Ema nyame asem enkwati wana se enkwati nyame asem enye bibibia wo ye efisa no kwa na betena ase afebo. Ebra so ni asase twemu. Mama yengyina nyame asem so ewo ya na monto obi ayetum na esi yenyiye. Onyankopɔn bo ayen ni enye no kragidifo a ya brabo nso eso Onyankopɔn ani. Onyame ye okese onyame ntra wahyiemu no mbie kwan to bebia kwan yinda na mesi wiye se de si ukra nso yi ka asɛm no na cha asɛm no na ofoforo so enye bi na ono so nya hotoso ne ni da so nyina sa no onya hotoso se
So ɔkora na de koradeɛ wɔ soro a akorɔmfo ntumi nwie a osuo ntumi nsɛe egya ntumi nsɛe ɛnwie n'arekye nso na yɛbɛkɔ akɔto ɛwɔ heaven. Onyankopɔn nhyɛ ne so aba wɔ da yi mu. Na sɛ Yesu ankyɛ na osiane n'ani onyam mu a yɛn mu biara nyɛ ɔyeraba. Sɛ ɔbae nnɛ nso a na kyerɛ sɛ yɛayɛ krado sɛ yɛahyia no. Ma Onyankopɔn asɛm ndi w'anim ne w'akyi ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen and amen.